Genesis ti mmienu. Na wɔwiee ɔsoro ne asase ne emu asafo nyinaa bɔ. Na da a ɛtɔ so nson no, Onyankopɔn wiee n'adwuma a ɔyɔeɛ no. Na da a ɛtɔ so nson no, ɔhome firii n'adwuma a ɔyɔeɛ nyinaa ho. Na Onyankopɔn hyiraa da a ɛtɔ so nson no, na ɔtee ho, ɛfiri sɛ ɛno mu na ɔhome firii n'adwuma a Onyankopɔn bɔeɛ na ɔyɔeɛ nyinaa ho. Yeinom ne ɔsoro ne asase awoɔ ntoatoasoɔ wɔ wɔn bɔ a wɔbɔɔ wɔn no mu, ɛda a Awurade Nyankopɔn yɔɔ asase ne ɔsoro no. Na afuo mu nnua nyinaa nnya mmaa asase so, na afuo mu nhahan nyinaa nnya mfifirii, ɛfiri sɛ na Awurade Nyankopɔn nnya ntɔɔ nsuo nguu asase so, na na onipa a ɔbɛdɔ asase nni hɔ. Na kusukuukuu firi asase so foroe, na ɛfɔɔ asase ani nyinaa. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔteɛ nwonoo onipa, na ohuu nkwa home guu ne hwene mu, na onipa yɛɛ ɔkra teasefoɔ. Na Awurade Nyankopɔn yɔɔ turo bi wɔ Eden a ɛwɔ apueeɛ fam, na ɔde onipa a ɔnwonoo no no tenaa hɔ. Na Awurade Nyankopɔn maa nnua ahodoɔ nyinaa a wɔhwɛ a ɛyɛ fɛ, na ɛyɛ sɛ wodie fifirii asase no so, ne nkwa dua a ɛsi turo no mfimfini, ne papa ne bɔne ho nimdeɛ dua. Na asuo bi firi Eden bɛfɔ turo no, na ɛfiri hɔ ara na emu paapae yɛɛ nsutire nan. Deɛ ɛdi kan no din de Pison. Ɛno na ɛkonton twa Hawila asase a sika wɔ so no nyinaa ho. Na asase no so sika yɛ. Ɛhɔ na bedola ne apopobibireboɔ wɔ. Na asu a ɛtia mmienu no din de Gihon. Ɛno na ɛkonton twa Etiopia asase nyinaa ho. Na asu a ɛtɔ so mmiɛnsa no ne Hidekel. Ɛno na ɛsene wɔ Asiria apueeɛ. Na asu a ɛtɔ so nnan ne Eufrate. Na Awurade Nyankopɔn de onipa no koduaa Eden turom sɛ ɔnnɔ na ɔnwɛn hɔ. Na Awurade Nyankopɔn hyɛɛ onipa no sɛ, Turo mu ha nnua nyinaa di bi, na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no deɛ, nni, ɛfiri sɛ da a wobɛdi bie no, wuo na wobɛwuo. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ. Ɛnyɛ sɛ onipa nko tena, mɛyɔ ne nsɛsoɔ boafoɔ mama no. Na Awurade Nyankopɔn de dɔteɛ nwonoo wura mu mmoadoma nyinaa ne ewiem nnomaa nyinaa, na ɔde wɔn baa onipa no nkyɛn sɛ ɔbɛhunu sɛdeɛ ɔbɛfrɛ wɔn. Na deɛ onipa de frɛɛ abɔdeɛ a ɛte aseɛ biara no, ɛno ara ne ne din. Na onipa totoo ntɔteboa nyinaa ne ewiem nnomaa ne wuram mmoadoma nyinaa din. Nanso onipa deɛ, wannya ne nsɛso boafoɔ amma no. Na Awurade Nyankopɔn maa nnahɔɔ tɔɔ onipa no so, na ɔdae, na ɔyii ne mpadeɛ mu baako, na ɔde nam tuaa ananmu. Na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a ɔyi firii onipa no mu no yɔɔ ɔbaa, na ɔde no brɛɛ onipa no. Na onipa no kaa sɛ, Afei me nnompe mu dompe ne me honam mu nam nie. Oyi na wɔbɛfrɛ no ɔbaa, ɛfiri sɛ ɔbarima mu na oyii no firiiɛ. Saa nti na ɔbarima begya n'agya ne ne na hɔ, na ɔde ne ho akɔbata ne yere ho, na wɔayɛ honam koro. Na wɔn baanu no deda adagya, onipa no ne ne yere, na wɔn ani nwu.